the best in the East. Kasa video so. Ahenkan 93.3 FM. To me. Andane wonu me. Ma osu abe nsira o. Madimbo. Adisima ma sadia wunimu no. Say Yakupon ya dom. Na wadi kakra die si na watwini mu. Di anta sa. No de dru afiada na. Ye kwura na watwina wie ani mu dia. Aje se wose yetutu ya hofo ana meboa. Ye se hu nkran. Esansa na watwini mu no. Enso bebre ne ekomu. Abambo bebre de ba ya fam wo. Anti na watwini kwa na wie ye se no. Ni a se hu enkran. Ni anya ni da so foforo. Ni de awura na watwina ye besimu no emu. Na maramfi asa na so ana bosome no so ya sa fi ase bosome epo no ya fi ase na dai anti match bosome ni mu no ha bebre ne ekomu adwendwin bebre na bada yan so ebi mu aprane se e ka obedi wonum wawu anti ya basa ya bosome fufura ase yi ya mobi amayan botaye kase bi si yani so eno ne yatra se bedi udwumadie yi adeshimama sa wo sha wa kira bra no aso a anwumre no so abo apa ho simane poli du enso 717 wadani adefo hey yeah amna doko bi mu onna timi abadani yasi adefo Mitija mu bi amaya yatumom okay nya foma wadani adefo ito bi ansa wonkom ye bi antia je tire won wana timi adadani yasi adefo na mi wusa nyadro ayamademba Adishimama ya trase jumedie no ade Abrempong Anamom Tuo Abrempong Anamom Tuo eya kakra ena obi anu oni ndidaso prakupe enei ojentra wo makoko kanam ya babi abefa bia eti anwum na kasa ekire program no asedada edemawo na sede wonim se jumedie nhihye asibitia no Adwempa yeni kofi mensa tram wo fia no mo na media metram wo ma me afia afrakoma fie metram wo ha ana ni studio ha ai na me toato anoma kakra defa program na mana yakono me wie pe na matum de akọ enkrabopuni mantamu na opanyini kasia no kala abubonua achimkwana na onum bremu Odi-Ahenkan Kwame Yeboah no asom na jeso ono soso ede patu na toa so na no yankomatotwe wona hia no ehonum ana nsem ni nyina enso ehye edisa na dwumadie no entoto ye SB etie yese dwumadie ase yakopon eya adoma hwebe me bosum ni da toso enwotwe na yanya afe baako May 8th ene yese program na 2021 mu Tiaka bosome kakra bi dwumadie yi wotie ye afimu ane yakuro yi sai na asibi akode ama wo obotaye no ani suade hu no wonsaka na menu mi aniabo ye wonkomo bebra ye bedie ai enam ne wo no ebra dodo na no ebewo menu mi enu entem mekire wa wotie mi ene wo so a wo share live e wo Facebook no uko YouTube ye dem eno eye Ahenkan 93.3 FMT fa mobile phone said ma family yi me de ne kram no mo hwe mo Facebook no so ahu na uko no ma obosi asoro no search na wabo ahye onom Ahenkan 93.3 FM unya bo pe eba ya nso me na medam no me de ya bie me na medam kama no YouTube Ahenkan 93.3 FM won so okwa bomaden na obosi atwera kokko bi wo honom na wodo setim so no subscribe enso ede amaye eno eboye pa sade be ya dwumadie bia yedi ewo fia no no wo so benya nkaibo ewo fidie no so na watimi so abehwede etwa egu www.ahenkanfmonline.com won so okọ no ma live enso on ma betimi so etie ne ede afa on 0594
0841044044 so obetimi so do adwenkyere no so e de afonom e de aba ye bekenkan enso e de amount pepepe said ya wode eba ye na dwumadie yi kan na se ne so se dwumaku a waso ye na sene e ye ODI Electronics na mebo mo enkomo so e de akere we bra ese efatamu wo boye pa home appliances ne de e na so ye na ye beko ne yakwakwade to hia bibi etise TV me check asamfonyini wo hia mobile phones ana se blenders kettles washing machine fridge ahodo ana wo hia ne nyina no oba ODI Electronics aso ya won sabetimi akabi na kire kwan anya yira kwan obuto achem aboabo woni kasabde tetete ya ya ji nkunya ewo so a ye kasa wo so yi mekere Ahenkan 93.3 FM woni no ana ebutu eye dankro enso so emu a oba won sabetimi enso aka eye ebie etibomaden na ebra na won sanka bi achem aboabo ana ebutu achem aboabo ana ebutu bra na akonya sonko de ato onum kra de echese enwanwa ebi ensida omo akonya se betua ne kakra na eso ade kra wo pe na watabri de ma o ka kire me wan kasa ka kire me dwadini ban ena watese wono so eye saa enwanwade ibi dwadini ban debi eni ba bia etibra na ebejo de kama na noma enko enkan nwadi abi onife Wanya fama wadani adefo pam Safo biya chahonko okay Wohia tumi anchichiri wa Komo tumi abedan Yasi adefo Na mihusa enyadre na usha kukuda matoto roni ani ntira no mabon komo fiti eye mme bosome no ne da na etoso enwotwe ebesi sabde ya mabon moden ana middle list ni bi ede aba na list na mede aba no mede mu 5 ebeto dwa sa 5 no de di kan phase 1 na dwumadie no obefre no aba mu 5 no hwan na wo kodo se opese ye sa tie ne se ya no aka kire me sesi hwan pa na wo kodo husukom ade no anase no husukom ade okra ene ye ko asore dem ti ye ko asade ye chiche nkwa bodo no yesu ye nkwa bodo ti enene ye behwe hwan pa na unyane ne sisi ya opese wo tie nipa 5 aye no maka so Abrempong Anamom Tuo so fiti 2021 ebesi ene 2022 mu kafra emu wan na pese ye ne no ebo enkomo na de dika ne de hyase no ono de ye dika atie ne ebrebi atwam kakra so hu etu ono me de ne bete kakra nipa dika de ne hyase ewo Abrempong Anamom Tuo so ewura dan kwaku Yeboah ono yesemtweni ewo Peace FM agudiem akonfo no a omo Peace FM no wono na etwia wono mo enso ano na ono wanka ho ne nipa 5 ram do bebo mudin no tie ne yie mi wi ani ma bia tum nipa numpe to wa mo awura ma ane wa na waye nipa numpe nipa bebo mudin hwan na osusu se mpempen yi obasa otene nka yei yane owura eye ns tum berema akasa wa ha wono ana se obeka ya na waye obi a wawie suapon na so wawie ye ose bidie na obehye na bidie na obehye onim de odehye wade eye kan sei kube enwura na edehye yene na akasa wa ha no mo ono eda chat no so bi na owura Richard Arthur ono aye CEO edema Rich Nation Engineering Company Limited enti ono muse no dansie wo nuoma so de wabi wo papa dansie wo nuoma no wayade ti wo dan no sa aseyo sa abubuo sa yedeyo unya fra ne pe ho nuoma ne ade ne nya no obetimi ahwe ne yesiesie de ma kama de odi obiem aye oba ba kutuam owura yere Felicity Ansong ono so ye na bonkomo ha we ye dwadini mapa oba na ni ade papa mami na ni ade menka na dawo na wono na eye Council of State no ni kunu ka ho bie no wono so ye na kasa wa apen ana de otoso biem eye owura akwadwo amoaten so ye president ade ma eye Traders Advocacy Group Ghana ono so ka ho do otoso enum no eye Dr. Apostle Kwadwo Safo Kantanka ono so tuam bi wono
ana Ghana hanom oba hanom a dia ya friend se ka ehyen akosi buroni ne ye de anim so obetimi aye no ono pe na bibimam ha yetira ye Ghana ha no obepie ye an ono pe na timi ye bie ana nya ehyen kwa na waye wu papa ne ye nneoma okokua ya so ya otimi ewo sa nneoma edigu no baye so ma ne suoi papa yi ewo ho nim die se tam achese nneoma papa no eye no ono no otimi ye ma nsuo babia nsuo awi anim se nsuo timi froma nsuo firi wonom eba onso tuam entimi ma wakonya besesima no enumpe me fa afrefo nso enumpe eso a eno anu no empanyfo akukudami owura Ernest Berima owura Richard Arthur ana Mame Felicity Ansong ana Dr. Apostle Kwadwo Safo Kantanka ana owura Kwadwo Amwatin empanyfo yi hwan na wopese sisi yemfa ne nemra ne tie mame fo afrefo odikan ewa ha no mo okay piaweni etu mame wa ha na me fo afrefo wi hello mama wo aya atro dia ban kan 3.3 FM so meje wo so obangini odini ba bia kasa free mede Mr. Tamaklo Mr. Tamaklo na poma atwenyame adomo ya de nyame ase Abrempong Anamom Tuo so tatie pa wa hu mi tatie pa mo ma bom panyufo yi ma na nyumre mi nyayanka ka Safo Kantanka okay ya nanka mi nyayanka ono na beti ne me nyumre tu mo ya da se tie ma me fo frefo so e wa ha no mo eti owura Dr. Apostle Kwadwo Safo nya baako ma mo wa dwo nyumre dia ba hen kan 3.3 FM so din ni ba bia kasa free ya me kasa free atuma no mase na anamase fo wote sai nyame andom ya hoye ya de nyame ase empanyimfo yi hwan na pese wote ne mpempen wa Abrempong Anamom Tuo so yo me pese ni tie Safo Kantanka Dr. Apostle Kwadwo Safo Kantanka yate wanyame enu fofo from mame mo mamu adwa nyumra di ni ba bia kasa free hello KKB KKB fo anwo ye ye de nyame ase Abrempong Anamom Tuo ena nwumre hwan na pese otene nka nipa num a mede omdi tu dwa yi Kantanka Dr. Apostle Safo Kantanka anyamiensa fa foforo ne enko mo mama adwa nwumre di ni ba bia kasa free wanchi fo ho te sai Wanya mi hu on ye. Omo hu wa no omo ye omo hu omo so ho me boa. Mo no anu no atiatia. Wadaro ma Abrempong Anamom Tuo so ne dai ma bom panyimfo makomako enum edin hwa na pese otene nka. Enum no. Ye mebo. Wanya baako. Yanko. Okay. Yate. Kala aswan confirm. Yanko. We ma mo ba homa no. Ma mo bo. Yanko. Yako. Mamu adwa nyumra di no bia kasa free. Hello. Kafra. Akaba ko confirm waba. Yamu adwa nyumra di no bia kasa free. o program go ni ba ko pe na ahofo so wote sai bia ho ye ye de nyame ase enipa maako enum yi hwan na pese otene nka nwumre yi Dr. Apostle Kwadwo Safo Kantanka eno ano no wa baba bia bia no waka puna chi matumi punum eno ano mi di mi bocha so bo wa wo fe no bo confirm eno ano no mawie anti yanya nipa num no awie ye nipa num din na tudwa ana nipa num enso afre amafo gusu no mo woso ahoma no enso mepuno no memetum a mimie o matum ni matum na enipa eye enumi emu makomako enan kire se amo pese o mote Dr. Apostle Kwadwo Safo Kantanka opanyini ena oba eye wiase afana ha na ubawurama ba abibiman mu hanoma ono pe ena ono ka ehyen otimi ye bie
wiem hye kura no mate se opanyin no hu nim dia waye bi kura enche eno so be pie na so beti ane ka His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo kokan State of the Nation address ananu ukuada no okoye no oti doctor edin ewomu obonidin kacha so hwe opanyin dwumadi a wodi a dwumadi a sombo abibiman yenya ade na wose yesom yie pa nti oti ya nana enu asoso kai ya kan wasem ya o abrofo company bi a obebie wakwakopa ho ntoma nti ya wobi ewa ha no mode a ene papai eden na yemmoa no yei nti sade abatro no susuanso no ekoye no owura ene no me ye bema nti mekọ na afalijan tika me bobo resource na afalijan ma mi je mensa de oyoba menye oba me din so ni din so enso kora me mfa ni din no enti afalijan abatro no susuanso kire se enne Abrempong Anamom Tuo so iwei atiefo na ne ba yo ya mo telephone number no omo a na yedi to dwa no mo achusi o enti o ma chusi dia na ne ye betie doctor KWADWO SARFO KANTANKA ye betie eye ne ayetie ye no na obeka ya ne no ye tie no ewo eye October bosome no ne da na edikan ewo afimpi no ene aduonu baako emu ene yeti doctor nkan wa Abrempong Anamom Tuo so ene yesanso beti doctor nka ebiem na yahwese de nkomotwetwe ne besi bi akọ anti mu anamom firi akire no monka fra enyamia se de nhye ne tie no saa ne yekono se ye wie nkomotwetwe ne pa yesa won nkomofofra ye betwetwe enne maka che osem ne obra no ewa pa eti ne so mesa achaade bofo na beka makoma wose ne mencha de ne meche credit anti wanti a waye ho credit nso a meche no Abrempong Anamom Tuo na ne ko Facebook ni YouTube kwa research sanse hwa na befa etimi wie petra number ifa to wonom wo so a wodada no no aye ready MTN no eye 0554 820 910 0554 820 910 ana afi Vodafone no so ye 0201 944 485 0201 944 485 amafo guso mu puso amanu madaroma ekotie nkomotwetwe yeko na atimkwana na onumbre mu killer abubonua Odi-Ahenkan Kwame Yeboah ene opanyini otope waben papa doctor apostle KWADWO SARFO KANTANKA waben papa no sa yesofo kraka ho yanko tie komadwetwe no mesra mo amofre no ye ba ye betwetwe nkomo bebre e wa ase de mahyem bono ne mema mo credit eti yanko yantinsim yabeko sisi ya obisa aden na msi nyantubase nyantubase akwasi ni mfidie ne yedi adwuma akwasi broni ni mfidie ne yedi adwuma nti yabeko sisi ya technician on duty yabeko sisi ya nti yanhwe se yabetimi atiasimu a na yanhwe ene no
wam. Come on to me a bedan. Yes, ya the four. Na me who say ya do. I am madam wam. Me who say ya do. I am madam wam. Me who say ya do. I am madam wam. Me who say ya do. I am madam wam. Na me who say ya do. Ahenkan FM. Ahenkan FM. Me who say ya do. I am madam wam. Me makachre. Aha, sɛ meka kyerɛ o. Yɛ ne ɛkorɔ no. Yɛ ne ɛkorɔ nti kaa na spark ta nwenwenwenwenwen. Ɛne ɛyɛ vum. Me ho sɛ daakye mɛyɛ nipa titiw. Mɛyere me ho abɔbra pa ayɛ bibi soronko abɛyɛ Abrempong daakye. Na wɔn so mo akwadaa wɔnyini ɔbɛtɔ ka no ɔnam ano obisa kɔ baboɔ. Enti
To believe in yourself, Jumudi, na Abrempong bia esha safe baby. Apostle Kwadwo still Odi-Ahenkan Kwame Yeboah. Eto de be vise kwasi boni ngwa na wa be ni woni nyansa. Aburuche life in Ghana, Taifa Junction, Taifa Krum, Kwensencheni Apostle Kwadwo eye a wo hwe Ahenkan 93.3 FM Abrempong Anamom Tuo. Kwadwo Abrempong na munya hui mu hwe esi emframa ebonyunyunyu medem chele wa ye ono ankasa ne de a ye de card na ede so ne yedi dum no me so akire ma chenkwana na watch out kadum na beguzo no kantanka ebogu me hu se yo maso nyam se indi ze bia ngwa na ye rof omu misusu ezina oba mo akola bia emfamfia ntwo bia to you card simple away Mvranko, case close. This is what the black man is capable of doing. Bibini and Suma Kessie, why air conditioner, ye de card any beer. Unya the baby, Abrempong Anamom Tuo. Life, about the Kwadwo for still Odi-Ahenkan Kwame Yeboah. Me sa so ma me jawako. Mo ejadem kantanka. We adishima ma yamama kwa baba Ahenkan 93.3 FM so achenkwana na menu bremu Odi-Ahenkan Kwame Yeboah enenso ye daponda sansi dwumedi din da so ne Abrempong Anamom Tuo adenti no bi Abrempong se ensatie nyina enyepe ene wiase so atie bisa ene agro no unim bibia na wabisa penfa kato se enemdua so ena homa ehunu soro ode hyekrunkrun bi ye Ghana ni oya asantini wagidin wiase nyina oyensoma kase na se wo bensu a ana wotese abo akoto obowa na yedwumadie se de ne ntina twotwo ru bibira ba so kwamisifa kan mo agbo acheja akomo dankwa akuabu amagramo enipa bia from a humble beginning onyamido madu baabi no ene yebo edipin wom na nei Ahenkan 93.3 FM yetira yeye ama yensa aka the shining star of Africa and the whole world at large. Idi ni say what in Gabriel when the TV so bia wutira yeye amu ehye ne baabi pen ene die ye de na ba bedom ochiman ewo your super duper radio station 93.3 FM live on Facebook. Why an American SME Apostle Kwadwo Kantanka we oye professor emeritus na non commoner de went bia na wayo seeing is believing hearing is also nice papa wadaroma ya mo akwa baba Ahenkan fam so eja medafo afefe fabra nam da ho wo nkom na bigusu a mo bo mema ya tete Ghana for say o man ne besesa. That's right. Eja na 73 years and so be hu we ahode wo ba oh no wadi de nyamiase kasi boni baka se den wa yama ohwan den sa on se mi ankasa medua ne ana mi menam. That's right. Ne medi ana medi atosode bia nso a efimi ho ana mo kan se anu ne se fruit no ni nyanso mi ana medua ma de nyina menkoto de ye GMO de abrofo na ankasa ye genetic food no nyini bi na odie mini bi kra da mini enyo tiedin no genetic modifier obi ana aye Monsanto anu akaka sa no mano afafra mu a ebi okotwe sa nsuo wi na okotwe wi na obeka fra no de nya buru obetwe wi na otwe wi na kafra na onya carrot otwe wi na otwe sa no maye ana yankofo so bohu dawuro ma wo mo na ye todi ya de nko a memini edase we udin de yate ye mofra nyina ye fefe ba yate na ye bompa ese dakro nyame be me ye kwan na ye ni wahia na ya ben na waka ya bakosem kakra efa wabrabo me se kasa Apostle Kwadwo a omo muti Ahenkan FM hwan ene Apostle Kwadwo Apostle ne de edin bia ankofo obi anyame asoma no okay ane sa Apostle no na Kwadwo ne de me ya santini kronkronkron me ma me ne papa nyina
so na baby a me ya wo me no a de tire me de wo me an nyankonto etwa me ho hia rainbow awa santimem komikrom ne ko bisa kokuma se kra ne ko bisa aha kra da me di ma wo de atoy de yan se me gina ona obebo me mrane na betos na se wo danso sanete enum san satade kokko asante for friends and krawo enti wo mo a de wodi ya nim firi Cameroon ho a ne friend safo no from Mesopotamia and no betwa Sudan bagie ho and on bagie sa Cameroon ho enti Cameroon ho no e ho no friend say kotoko funuma and no nem sa no moko ya elibesi gonja do enti arenti na ya na yetimi frɛ me srɛ me nipa ba ntrɛw me ba chan kaminka ne so da gomba kotoko ere na da koma foko e kotoko de no de safuna chi no e fa na ayama ana obawo mema mienu ne frɛ ambudu ni andani ahada me de boto so me huri aba me ho ububa yanso yetibe asa di firi ho beduru gonja ho no betana tere ya wo ye nto koto gonja ni bia osumi asanteni ye firi ho no a afi ye baaye no na de aka nya ye kwaye ena mo wuru asase ase a kopie ye ho adwada enten ne ase asantefo ni firi fom no enti wo mbaaye no betana ho ho ansa na nipa no obi akɔpɛ baabi ɔte obi akɔ ande enyi ndo so na no ada waba no so obabia ensema obatie no na tese ye nyina ye baako timimi aduana owura oja na de enti omo hu sɛ yen ye te saa ne sɛ aduana no ne ye ne saa enya ye ba yakotoko e katwi kasa sei ebi sɛ sasa na papa no anya fa na kan na omu nim no mpesa omu de mpapemu ba anya nyanso epese ye kan sa ba kosem papa no hye nyanso ka sha untumi hu hweda ti na obo ade ma mo atrase a che no sa se be mbo chirima sa na te ti SARFO kantanka chipa ni asantemem yo santemem di hye sa ye free Cameroon kropa ni free son e from Mesopotamia bebia na Israelfo no frɛ no enti Israelfo ne Mesopotamia eno na ho enne sɛ wo Iraq ene wo Iran ho na etu ye ne ene Iran no a ene ayifo ni nyina asa baji ho no udafo no yo ho ene pim so a nto no wo ba no de no abin yi enti otubi ko a ene odi beduru ho okay enti bra ya wo me no a eno matwa me ho hia no nam san sade kokko mu no nom se ande we de SARFO bebie wo ande de meto wo no okay enti ko sum nya kromu a ba bia santefo ane twiefo ne enzemafo nyina fi obi aho no ofiri abusua bia aho no ofiri na mamma busua asam no so okay kama kire we fi ha eno kotan ha we fi ha no kotan ha eno ya ba kwasam ketenkete ya ba besua wede abakosama kase that's nice and ya de me to no and ya de me to mo no mo kwa ya no mo ka dem se me kwa yere na me se na me se in the east yo abuabo yensi ho nti me kwa Abrem de ensancha na na me ye de bebiri keke wow injopani wadaro obu ne ni di mo emra nyankopon e wadom ye wo ahyenso de rimbo bitwa wo hia na ofefe ba no bebe nyame di wadu efiri mo frase na wo hu se ubedum pempenso ya na se eba ne sen anu de so yakora wo ntumi hu na de meka ne se me di abosom ngotwe no ana wo mo hwa mi a no hu se me abosom bi ne maba ho no mfufu to ana mdi nkosu ego so ani ya dimi kosi nso be fe ne so nyam o mdi mi kosi ano se me nko o mbe fe na mo ho
Na de na onyoma bi a oye ngina e kire o ma dwen ana sesen sasa so nse tete ho no de omunuma ne bosom ensu oba honhom bi sana man ko anso man ka ho omo aye so mbrofie na me to de dada misra me busa wo anuanom ka ho apart from nko oh yeah we me ka ho nsia tu na to so sen mina mtwato ka chire na oyen sen jina duko wow and so me kose me ko ya adibia makasa me ye no wiase bia de hensa me kwa koda me koda sori ya pe na de krona beje jamani so okofa we na de ka ho a obenya we ma kofa nam de aka ho ne menya cheja enfie be sen na wo hu se aduma chede we ne o memu a we start to ho anamo eno de me ba ha no so me ko ye adwuma obako na fi kuma se bankran mete ha da bi o etare kra ne se bako de ai tema tama 1970 no ana ne fra se kaza engineers de odi adwuma ba fa kaza o americani no mo ye wie na o mo de ma yan ya ban no ana be to di se Water River Authority na mi sumi adwuma ho contractors for me no Mpigiro and Salabi no me abrofo om Israfo ana me na me adwuma wo Mpigiro enti ho na me wona me saba bako no da ko me wo adwuma mu a yan se bro ni ana ne adwuma no ya America ni e friend Charlie nam se wa ba frɛ me ana no so da bi nso okay meti wodin nam ka da bi adwuma no menye bio adwuma o yididie no wo va ko ho ade no mayo bone o manya mbone bia so entinam no maye 1341 va ko no ma o kai ni nyina anka dai mi pia bonten a ana mi ho se humi se mi yekurase ni na mo fa ho bebo mi na betensem na ye no ma a won so ebe mu ahoto na wako wanim to free vako no ana me befi temto a yense nteme me nyeso bi se ko bompa ye mu obi me nyesa oba na so me nkan wasampa na me kan se ya tsetsera kona koye nyame ne tumu nyame a wotie mu no obo ye bibi man ye yie to free vako ba na wan kusua adwuma no ba bia se me kusua ka ya me kusua ti da na wan kasa me bi saw se etio school ahefa ene etere waka engine yo ene de bi no na kanena ha ahanso ebiwe ebini ho na hwa menya no ma no we enti na enwanwa no enti me wo ho no na katam se me nkofom a me nkɔhwe esie anti here na me wo mu ni me hu ti me wo mu na me hu sa de bi futuru wase we na me kan fagya no na yi guso na fa de na me gya no guso a anse am se ne ebetun ayi na mkɔtete na te kɔkɔ entwuma anam de ye de menna ne enoma no mu anam kɔtɔ crossover anu de ye no baby omutumi de no ma adwenu ne no ma ye no am kɔtɔ bi anam de entwuma kɔkɔ no fa ho nyina afansa no benane anam me ye fidi ehu mframa browa enti me ye ne sa nyina wi na afansa na mbetwitwa dade no nkete nam de agu emu na manane me wi enso so a me wonkofo a omo sene duadwumfo a omo sene ka ninje no na ho odere no enyina ye yi no esinesini ya hihye wie pe ni abena ne ye de no ni ye hwie gum an ye baabi a emframa fa an ye baabi etumi home
ani aye baby ntokro nkete e friend water jacket ndim wie na me yi a ne menya na hoden ni nyina se engine a block ansa na me de come fidie ni mu a makọ bonu mutokru enti me bokrukru asei am de ade sintamo circumference and religious asani me de we nyina eja na efiri hi na eba oh na na muka se bibi enso nyame ye ende no kure enti de o atimi mu no I am chefo as teacher na ba no ma ye nsa na me am de hume gusu a chese ma wo ya no ma boso kasati akabi tamwe ajawajo de jadam de mi din ka ye no ni nyina oho kane no me 4 cylinder and am be 6 cylinder and am be V8 Ghana heya oh me kura ase ho mputa bra na be he eno me na me se di na de no ndeme bruni me fa bruni nya Ahenkan 93.3 FM the best in the east makasa ase oh mma mesua na be boae no no wa ko school ohun se me atete kwa sana atete kwa ate tete kwa odo dan se si esisi bi bia no ye kan ji atete kwa no Davida kosma anwura mum nso me santini nyame na ama mahode ni nyansa me kwa wurugum ni nyankopɔ bofu ya no nso me ende ana kane no so obi siesie no ho a na ye nkwala na edi netia o sha atade jan won table fo atade jan oh na se me kasa keke minnu ye ntina obi sa me a sa na tie se ubisa me a sa enetie ene de my speechless me am quite za akukuyi abozo ko Joseph akma no atum se bam se ensema okana penofo se asemi dika utimi se nyankopɔ hira papa no na wo hwɛ de nyame nam ne so eya se nka bibiman ne titi ne oman Ghana ke betie na so pam na de ntoma bɔ ntoma no a kenye se nka ebia ye wiawia epempuntui enka ya tesi kwantempon so ene yekɔ dadadada nanso panufo kɔ na ne ka sɛ akyɛ ne mui ɛde kya bebo nyina ade enei papa me yekɔ ame abɛn no ye de ani abehu bi ye de asonso tie bi na wogidi sɛ de ɔwaso no obetie na wafamu aba Abrempong Anamom Tuo live on Ahenkan 93.3 FM yentie no ro so retentive memory ne adwuma na wachi bi esie wo book ni pen so anu afa na watwerɛtwerɛ bi esan sɛ empanufo sei ene eti o monkomo enye nkumu hu nkumu genjan bia emva hwe embrɛw ti 93.3 FM de ya base ye de Abrempong no brɛmo na yesua bi papa bi de afrim eja ye hwɛ de nyame nam so aya enwanwa enipa ntimi ente ase na enuma onyame tumi na yeka no ejina pintin se onyame bi ewo na wo ka se gidie uzuzu se oman Ghana gidie na yenni ema ye ho ti ne yentimi nko ye nima na anunum nyina de meka kiro se eye Kristosom sesei anse oni anu de onu oda da me no ono so na sa cho Bible de bayo so eni se me gini dia enso no bebre fa wo mo ho anu mo de noa ani enso nyina ento hwe enso bebrebe ebinu kra de wo mo rugum agro aye de kasa no aka che se duro ha mo be kasa fo na hon konkro no ba mo so a mo betumi ayed na wasa hon konkro na ba mo so de ohini bio nyanka ta mo ya hon konkro wo ho no ya hon konkro na mo akoma mu de ebu fo se ontimi nye ana mi ye free ho no ani se mi ni okura no a obi beka se oh papa we so ye you entimi nso betimi aye de me pense wo nso kase meko ye bia na mso beka no me radio so kama ni beti na se ja se di papa tima bobra akona nimu an obeko na chia ejo no ane so mo se
me no bo no say me bo to say me suban so ane me mesa so owie no ne fiada no ane no okọ so okọ home aye no home da ya memene da yo ho ane odi no mane nyina gaaye akranti otwum nsomunamo we o say ya odia no sa yi me mfe no de bo oba adenti na okopa kranti a ayi se uturutuo ana usu na fidie na nka se akranti bra na mkoyo ana ushia oba na nka nje se besenam no nkoda oba yiyew oni mie ayi so ka se uhu fe pa o hwe hwe se wonim na hwe wani aba ya uhu twase anyanyam bia no obi aka cho se uhu ofese da Kasi, answer. Ejawe do me life pa. Endo ya na obetete no ho ami ndoma nya hwiyo o ma no akota de na de ama no no akota de na de ama no ono na baba na de ko se me be no aduane ama na nye ni afa Apostle Joseph so be na tin se papa no oti abrabo se papa tete dia woti ase na mafo dia woti ase be wade be fa bia no e adoma chede Kristo na dia chene Nyankopon e na dia che no ogifu ni nsema enyeyi eja enchirementi eni adusu a ye fresh winchenti pese me busa asem we se obeka se no nipa wotimi ye we de na se ne humasua ekoni mu pa o me sra me busa wo humasua te sei me a batwa onia me kwani na Kumasi Technical School anam de pe mi hia bibedi Tamanfo University ya jawan ko bi me de kwai adai na de mi ko sua no ho no ya de nsa na eye na me ko hwe na nkonya na mbaka go we sra na msa batrasia mfaso be na oso faso amaso sanity ani obaha alafo ayefo doctors no cry me obebere keke ani omo ye school na nkasa ya omo so omo ye so omo kura PhD ani so bebere keke na mahwe o kan maka se wo obi na kire wo me de o che me ne boss ro nya asase amen makora ba ko a o ha e fa no boachi ono so sa okra PhD aba no se sa se ne de we se nam se look wo also you swear research ameboa you can create matter but you can never create an arthritis what you say am so ko school obetumi akonya obetumi aye we obetumi aye na de ahome untumenye me bra hobe ko boase ma bon su amensu aba ana ma bonam ne gumu ko boase na ko bi so bia bi secret of ni bia opodo be ko ho na hon so kore enam de livington na moja wom ko ho na bomidin na de to nwompe na mane di wachi nsomunam no ada wo de remote wa chicho mu me fa wi nye na de ne ko bo di so mo na enam ne ba na enam no ha na ye Apostle Joseph mo ani nso so ha na ye Apostle Joseph ko mbeka ni ate o mu tin so mo pensu o mu nya nso mo tweme sima bese ena ko nu anche na boba na o no na paipo no mu nyire dwane e ho ni nso na firi mu aba e de besi sane mfie nwotwe e ko no nku adisuenti uye nyankoma de bia na dabi mi mete me ho baby e frɛ ho se empota ana boase me sumasam se koye we mame entina ba no maka se enkokutu obi asema ne mfa nsa ntoso uye nyame gitum na hwese na me no obedi nkita hwan na se oni oni enkokyere kom na yemu mekuro nya no kure opa wa so hwe nakasa urade obo miye na me na menhu ana makoni na ma se mpasa beye de ko Yosafo eye kakra na me de bo me bra na no ma no ma bi o ha afisa menum nsa menum sigaleti mimpie menya hwe
so betumi a se e so hu so we kese woni nyame bi nenam na nyame bi wo mu ahaya wisi abonten ha kra obi ehu mi da nko ba bia hu sa me kwa am me ka so no e bia me ko mi krom makɔhwɛ omu se afin kwa me ma omu ntoma apem ani ahenson 1700 and the chair oh me che kuma se fo nyina ani ba bia ani hospitals ba bia omu a wo a okokofo dua ya omu ntumi nyi wo me ko yi nipa dunu ana me san ko prisons me ko yi nipa dunu afia ade no sana me metie eya minimisa wa koma so ade ne se oman Ghana nyame de obediem na oya santini no ebe fifiri na ye krabehwe na emu nipa atime nya mpempenso obi aduru won Abrempong Anamom Tuo dwumadi esu no ususu se ekwan ben ene mranche ne mabawa ye faso a ye yie ne beba mo se ye fa de mimi kan so age broni adi broni nso wo ye krom ha ana ye pam so nkoni krom so ana mo twro ade a ye mfentre ye ma kalkalo krata ye hweso kire nkola na de sa on na twro de to ha emwaye on na bo na ahwe abrabo indika ye kwa ben nke mfa so nche mo fa na de on se ye breso no nko school 1950 na Ghana kwa nya independent sabre no ye wose ye se ne ye be natural study obakwa akotudua ne ade aba ne akache so hwehwem mama breso no yes as friend it no aka say we no ni hini no ay stems the tua talk ase no a taproot ne honam say no ay pin na you say no ne mal no ay branches ana de sisi so no ay leaves and say we twi enso na we twi enso a emo be say no so ko no ngotwe no na noa na sa de ama dua no wi enso a ye me ekofo mu kodo na wo no ba be kese pa no wo sa de ba eno nso so ni ama mas ye wi a ni akochire osanko bi caterpillar na ye na ba ese mo nye fanfanto butterfly na ye so na e pai be butterfly ento de ba na ye akire ne de asade mu na odi enso kakra pete so na de anwa de agu ase ebedi na otwe miensa no ko bia na butterfly na so ba ya ade anu nene sanketenkete we nu a na ye nketenkete wo ye breso no ana anom de PhD ani si ejai aye di tue ho no a ye nsase pese boa ye man a aye se yusu hye se ye di nyamene de ma bibi man no a ne yete hadada sankofa uwi a ono oba ha no o de brazman edi nanim ana geta no yenso ye wa ha ye bokete fritete tu bokete no anu a no more friends are talking drums and you be bisa na ye chechro wo a no say and the sanity there ye SARFO mpanimfo no ye mobi ani ato atwene ndo ba anakete dia mo de ye dai me guru kete asa yesu so wo de wo ye bosom sem mo enso efritete teja chese wo kan kusi se practical life se nipa de nsa ne nyansa be bibi mo de meka nyina ni but emrante ne bi susu se ene wiase die se wan ko school a ya de hwe nyeye eno tuso mi se wo mo no mu gide tse sa school no bi se aha omo akwa yo PhD no munni professor sakasa no ada no mutumi ye unemployment graduate sa na so mo tire ye ni ha
ɛne nkurɔfoɔ bi bɛsua abɛdua Malaysia wɔkwae na wɔ ha kwae so wɔkɛde baabi ahenkan fam du mu nyinaa amɛnɛ hwɛ nɔɔma a wɔde abɛyɛ yɛn nso yɛte ABC de yɛn nso yɛte ABC ɛfiri sɛ yɛnyɛ ho ntom ɛna nwoma no a yɛsua no a ɛyɛ atwerɛ ne akenka just reading right ɛna no na ɔde tu no yɛnim sɛ wɔ adwapadeɛ bebrebe ɛkua mmoa yɛn adansie nti agya abranteɛ bi a wɔwie suapɔn sɛ university sɛ polytechnic wo wabrabɔ yi wobɛtumi ahwɛ so sɛ deɛ papa yi ka wɔ ahenkan fam yi deɛ pɛ sɛ mede me ho gye kua mu kua bɛtumi nipa de yie wabrabɔ mu sɛ wopɛ sɛ woyɛ ne yie a hwɛ me woba kasoa meyɛ aduane papa that's organic food ana me amede na te kɔkɔ agu asase n'ani na mede nso aka ho afra na mede wenim bɛsene kɔhwɛ ɛnɔm ɛwɔ hɔ na nso no nya no wɔ sɛ ne amanfoɔ dodoɔ yi so gas mekɔ Kumasi sawmills makɔfa nso no mo machine no ayi de ahyeɛ no na sɛ ndɛ yɛ fertilizer ɛne na te kɔkɔ no ana yɛde fertilizer gu nuane ase di ne fofo saa sɛ ɛnyɛ sɛ wokwadɔ mfa a mewɔ asase a madua so koko na saa koko no afe baako no medua mpem aduowɔtwe enum mpem aduowɔtwe enum 85,000 seedlings yes amene fifi a madua no so me de tata kwase nko a mempɛ wɔ mo de bi o ka so mo de ya o na enfo oh na mo bre so mo koko e wo sisi ya ane o mo twa yen de ni nyina go aye tatakwase no Ahenkan FM mfie du nu ni sabrofo nim se en na ye papa ntim ko chinchin afo mu ana mu se dua ba ko na me ni simu ana mato anam dia ya na fi enu so me dua aduosia enum mpim aduosia enum Abrempong Anamom Tuo Ahenkan 93.3 FM and de yasuma ye de papa so far think papa we any penny kese a yensa kan we ndwumadi so a oyen sroma kese ema wiase nyina de menyanka edamu ni nyina mene ne bobonkobo na enso se bimpredo as de fudi pa yemfa mobra enso okono bi nso ba na yenya nwie papa yeguso a ye bonkomo no de koyanim na ye chim afa baby foforo ewo na brabom ene ne nyoma hodo a nyamenam ne so eye eja me buy no na my din kakra because intense say papa penny obobra bi sei obebie wapon de ato say sebe bebia oji wa hoho mpanifo me abofrei me ne me dom e ba yemfie nikosua enkonkohwe ye ko ye nso ye hu se nyoma ye wo nyina ne se wa na waye saa edem nyoma ne nyoma me hu me ye me je me prawo no e no kwese wona ye oh na me akonwa kresi ha esi anu me ye fransa na ade a yen ye ba de ba ne sebo no ene kraman ene aponche ne ene siso makonwa bi a meten so bi ene siso na we na ewo we nim ho me be kokra mo yi ye di no abeso no hu se yen ni agro wa ha we de sentoma wo hu de maye ka no mu be hu ye mo te se ya na akonya de se we de tre na so fitin ya we de abo ho wapempam se de otie na we wa kapinta ni o na de me metie no anti na ba me ka tell se me ka se me ya de no a na me ka temani a me hu na mbeye na me anso timi de chemu a kaka nakata ho ni me nakata ho ni me oba me ho a me wo fidi am de aye jolomi machines ma ye ni nyina bi oh me eja yo Abrempong de ne nso atia bisa na agro me de me nkomotwe e ba wiya ne sa no de mpese busa ne se abraba kwantuem anyame agwo tata do be de mfinhye aduoso miensen abrante bi tio ababa wa bi tio obi hwe oso a akwantuo no obre wo kwam nkokohwe ase ewom wotehwe osore wabamu bui nti so bi tio a edin eno besua frim oh anu de se Newtown na mko ye ya saminim se mo de we be ba kam de nka ma mko Newtown
na ko hwe edan me ba ya nam tim ketua bi sei aha na mo me ma me sera ona bo aha na mo wo mu nyina Minister for gender MP for Domi Kwabi me ba no edan afian mu na wo no ehwa na mo na ze na form sa oh nyampa enyina na oda so na wo hosisi a edan ketua bi anso me no mu na mo a makasa me nyese na mti o minyinia ento obi a onim se minyinia bia no on tiase ni baby a otie ana baby a ufre baby oda wa ankasa opa mon kan san nkofo no mo ma mo ho kwan jobi betima tena akurase abobra adiye o ho ne afa na Abrempong se mi fere kurase na ba oyiwa so fere kurase nti na wo se o kechi na wadwin na ma o kechi me pese o ya ko sku ya ko duru sei na wa han da no tio ani wasiesie mu na abere fise otuaka otuisi the best in the east. Ana msemi de nse se mi firi baabi a me han ketewa yi a me ko simi de wa dwan de nam no me ma dwan me de nam me fira nam ko si bi wa de nta eto aso mi ensa wie na mba ha de na so ba na me tada ho na me don concrete na me sa hwe pena mu on kasa bia ene be benyame de wadu sa sumo ho nyakwa heda me si ubekuma se a oni beje hotai ebrenya dade enti se wo hwe o my Ghana enya mfinhye dusian ekoya Ghana ibedu baabi apese edu no ye mfen sorry se ye kase ye boya no ni ayiro ho a ebedu nemo se be ya me se madwene wo obeso so adwene se opeso pia Ghana na Ghana ye ye chei abibimam nya no ma ba ha besua me ha onyina ni tinki ye nya butabi nsi eni so sa na ye nkonkon ni nkonkon ompa omnane adesua no de me kan from brofo wese no oh na sa de nya hwe obi kasa eno mpo kọ na akoto no hwa na wo ka na wan kasa o se enkoyi mate se okodo bi kana wese atimi se nyede enkoyi ebrani ada agenti aha ena ye besere papa na ye de enkomodwetwe esi na mogidie se osaba me kwan biem na ye ba benya enough time na yetimi address ko o na brabo mu nsem de wotimi ayo any said opese Ghana efefe ekokodu Odi-Ahenkan 93.3 FM so bijama bedwoku anem na mada Apostle Joseph the shining star of Africa mankuma nyankopon e de adom abibiman ene ewiase nyina ase se mpo o ma ye kwan se ne nana yenso emra ne nase na nkomo bi akire adweno ye ma ameka ti se wutie Ahenkan 93.3 FM maka twa se radio first ye tell the guys DJ do obonyom atwam ti radio ti content fabi tu kotodwem fabi tu trim ne o ma papa na fa bobra sa asle queen ne me ye guy ne those kind of things that we emwa chocho nyoma sei anu aka twa se ba bia wo bia no upa ka se me pese me ti saposo ko Joseph jiwudi na hye bibia se unru ho a onumpo ya nso ma odam so nkokra no obre yansa enso ogina pintin obo no ho so no ene oyo Abrempong kese o wiase nyina medin di achenkwana na menu bremu Odi-Ahenkan Kwame Yeboah, host of the best radio content in Ghana today, Abrempong Anamom Tuo. Papa nyame nshira wo nso na minsa na ase papa nso da ase pa so sa ba me akwan biem so oh ade akwan de se bi da da ase nti munu no nyame nshira amen. Thank you. You're welcome. Me maka kire me ho se daachi meye ni petitiru meyire me ho abobra pa aye bibi sonko abaye Abrempong daachi na won so mo akwada wonyini obeto kan wonama na obisa kwababo enti tie Abrempong Anamom Tuo ye dwumadi a ye de aba Ahenkan 93.3 FM so efiada bia anwumre no so kwasi no nwotwe Odi-Ahenkan Kwame Yeboah ani ni petitiru ni pa kase a wo mo ye bibi papa gidi abaye titiru Abrempong na enu nti wo bia pe o mabrabo mu nsamatie no betwetwe komo ebi ti sempanimfu a o mabeti o man so pen mrahye bedwafo akuafo ensentwafo akese aso
asofo magidi nom abetwetwe nkomo Abrempong Anamom Tuo ebehye mebunu kran hye mebunu den se daachi obetimi aye kese abeye Abrempong enti sane so Odi-Ahenkan 93.3 FM so efiada bia nwumre no so kosi no nwotwe Odi-Ahenkan Kwame Yeboah akwadare so wahunu ne nsa hohoro nti wane mpanifo to nsa didie no wono no wotena dwam Abrempong Anamom Tuo yanam sa dwumade so behye mebunu kran hye mebunu den se wonyire won no mo bra papa na daachi wobeye nipa kese wobeba abeye Abrempong kai Odi-Ahenkan 93.3 FM so efiada bia anwumre no so kosi anwumre no nwotwe Enti yaya hwehwemu na wie ana yaya hwehwemu no so yehunu se Nyankopon ado man kokko Ghana chade kasia bia sanka abrofo na nya ya ye kasabrei komudi so faso se tam na so Ghana ya di hwere sa ya di ano na kaka sa ero papa no ya di o papa no ya di o aboafo no wai one member some amana gentra ha ewo wiase afa na nyina no omuwai Yakupon enshira Dr. Apostle Kwajo SARFO KANTANKA Akwamo bebre ana papa naka Yakupon enshira no gani ya wadioye ya wazioye nanso si ebe so wasene pa ne apia wona ne asem no ai enya dro mademba enti asamba kumianu bia me fraaye ani se wose hwabla bono wo na wadwen na be mo waka akiri ai wadwen na be mo waka akiri eti adwen se otrim so media mintimi nkobi ade we de media mo ya media me ya nye yo eti wodi ne saade na waka ho ye wodi saade na waka ho eti ne bomaden na ebo ho so if you work so hard in it you can be what you wanna be it's a enyedo America no ya me ne wodia atim kwana na onum bremu kila bubonua Odi-Ahenkan Kwame Yeboah wawie ne de owura na wie ne de wone Dr. Apostle Kwajo SARFO KANTANKA amabom nkomo na wie aka me ne atiefu de ene ya ba beche no maka cho se ne me hwe ne mama credit kakra se wahu yeah ba wosi ye ho na nadia ba kwa me pesa ya hwe ne se wati Abrempong Anamom Tuo watia na so abana eso no oma ye hunu ye yeso ye pese ye hunu abakro na eso no abakro na Abrempong Anamom Tuo ye eso wa bra bomu no ene ye pese woda na didi kire ye pese ye hunu ye pese ye hunu 0201 944 485 0201 944 485 and 0554 820-910 bra niemo komo if you work so hard in it you can be what you wanna be if you say enyedo enti bra anana ma bra no wakasa bia na osusu krampo no wo nkomo bia panka ne yebebo so wan wo ye nyina ebe ye hwaduro anwumre yi ma me fo frefo Odi-Ahenkan kafra okay ma me fa ofrefo ma mo adwa anwumre odi ne bia akasa free hello oh mo chaka ho mane ma me menim de ekoso anti bra mama adwa mi usa enyedo I am Modimbo 0201 944
044-485 and 0554-820-910. My name DSA. Omoba na me for mo na omati atom. But try na ba near mon komo. Okay, mama fa we. Mamu adwan mi odi ba bia kasa free. Everyone, Nana Samoa. Wenchi Nana Asamwa. Nana, Abrempong Anamom Tuo ti achapa on. Edon. Nana wu sabi predia so ka fro. Eya wutie ni saa se wasum ya wodai saa na se Nana atwatwa no ma bi de agu ono ma wode eba ne bra. Mitie. Ani mu abakwa. Na sese odi. Du efiara. Wasa we obi a se otase. Na tin semwa. Ye nam suna obi nya kwan we yefe. Yefe. Sese aposo kosi savo die kai. Aya pa. Sese oti nya opani. Anya na nu sem. Ni da bi e wo no ankonton ani ni ma ni nyina no. What Asia? Now was Odi-Ahenkan. The radio station no baby. But then some other. Some other. I said, what you mean? I was saying radio no. So we will be. And you pass you while as a baby figure. Now, dear, name some ever. It's a radio yama. Can someone you have done? What you mean, sir? And go for no. Except we also traffic. Now, I can say, but in case, that's what the near could name can for say. A casa, now, also, oh, church and Yama, never. Uncle, the mission, many in your good here. Now, yeah, Uncle Soda, and my years of yet, na me pacho ansa na abekon me pese wo bo ade ba kwa Abrempong Anamom Tuo so won me no makasai wa fade ato akoma pono so pa empepe am no kasai enya nsusuanso ba mapa e wo abrabo mu aboma abanze se we abrantie na osiswa ma woni risk content na mo de na force already na hu bra ufamu na bra ufamu no wonya bibi fiamu a na se sikadi e kura wa anu mum nchira be baso tense wo tentem no e de fi kan eba oh okay and you say bibi kura wa taku ubede di wa na atra obi se what they are this kedro nemum na dwen our de to so say onya awo bere onya kwasampan ase nemum sa sika simpo ya ekurani eso wo hweso ye na eso ba ade mano na wonne ifiefo ade wo man ade kana man nyina nya suka so mfa so ade ba kebro nya bedra Every no so what's a quarter. On me back me bawa. Oh no, about no. Yeah, quarter. The cock is okay, me na so one haba. It sounds you're going to me upon so very Opanyini Nana Asamwa me na ase ya chia wanchifo nyina. Ansu ya joso. Mama fa ofrefo di wa mamu adwa nwumre odi ne ba bia kasa free. Hello, your friend is called William Achimachia. Hey, sika wo mura mampa. Hey, papa na an kasa. Hey. Na just ajetie ana oba nso tie. Odi-Ahenkan nyambe hira o. Amen. Papa we ya. Otumi akonchen na kasa no. Odi nyame be hira papa. Nyame na agi bibia ma. Onza me dan me fe na adwa me kasa me tem. Onza me kasa nyankopon bo wi ase. Onu se Adam ade e beye pa ma no man egi ntu wodi nkopi a onya oniduma bie ni ho. Ntimi umam bruniduma membia ho. Onza papa no ofine to mas ku eduma no di fira ase. Me kwa so 41 good years na. Hello.
actually me for na meju no manam no wadi nkomo mesela ba ho pa mate na me be shira wo papa odi ame na me ka won pe ta sem pa enti wo de na wo isi a wo de wo ru ahyem no yekua ye ho wo ma me bibia me mpe ni yankopon bo wi ase wo di ka bo edi ntuom no wadi adam ko dia ho to ni se bibi wo ho ti wadi adam ko ho anso mo se obi kodo aye punishment aye mogwa obi kodo anya punishment won se mo na mo se punishment because esan se ko school no ayi ya ensamone kakra bi aticha ni se ye obetwa do ama no atwa do ama ne ado tie die ni sa do ni mudia o mu ni nti no mo ye sa oh onso wo ye papa ni interview no wo ka nsem wo ka hu ma se mo na wo ni I see. Sika onguramu. Mame fa ofrefo di menim dia yo MTN no. MTN timi shada nyina so. 0201 944 485 MTN no mame fa hwe. Mamu adwa nyime odi ba bia okasa free. Dejo so odi MTN ya kasa fa kuma babo kashi one. Wo so odi ni adai? MC Ajankaba. Okay. MC Ajankaba mpa. MC Ajankaba. Oh, okay. Bringing wadaruma. Sibi bi aboko. Yesu adomunti. Ana on want to be aboko. Abrempong Anamom Tuo mjire se watie ya achapa. Enyuzo papa. Na mepe eniema ba ko obetime gina so akase. Abrempong Anamom Tuo metie ya no ade wei ade metie na boa me pa. Good. Le kanu ka so pin se sa se mo de bia metie. Ani bia me fra ma se mo be e ko mi so na ja mi ni. Ye tele se sa bo no mo tuya mo tu di na mi shamo. Na di ma sa wa tu ni se. Se be e de papa I don't need them. Ele fa to. Omo di mi na juma ye dare work. Sorry, omo di achiri no. Omo so mo tin be station master so oda the whole achimoda awon la ni 24 so no fa abo. Na ni the magnet me say next one no so me betimi abo am so no di ya abo kru akra na ade ba ko ne fenti so bi me pese me tumi wosi wo. E say sa a taxi any sa juma bi a almost more by you, I bus stop no. I come here, young bus stop no. Like be bad, tell others, and I'll say, and you can be great to meet them. Could be a savvy, like a man. I think you're like any blood for the Subu. We are savvy and also remember who come on, Papa, and also Kadaboy. You, Papa, your car, KANTANKA, some okay. If one any cool too, I will go see you. Baby, that Papa, it's a mission. I do my father say, me, said, the Amoy and a national cell, Brasubia, no cream, be a major. Never much to Yama, I say, more than now, so KANTANKA, or dear to the mission, me or Cassie, and Petaka, me this so. None is master, some was some one, never be a queen, and then so said it. Never panel 24 no. I don't know money that no Mudia Kawada. You got 24. Almost only a nipa. I say, Dino Kawa Babwa. Go talk to you come and then you stuck on Kamegu. As for me, and the time. Yamio, Nana Cassia, Abuabu, so, oh, baby. Oh, Papa, the Kawan is on Queen, the buy and the Covery, Ovila Farm, the Covery, said the one it here. As for no one Kawuni. Mean that ever common the Papa and only problem. The Bahama question, Papa. Oh, Yate, and Yamia do make yourself rubber cosso. No more than don't wash him. Why? Me battle you. Look at any campaign video. Maybe a cool and a percent I could cross already. Yate. Because Papa can tank as a walking. Papa, I am the gun that I heard in Papa Minebiso. Yamo, we be a big what's it? So, Papa, I'm sending crime. Amen. Yeah, that's it. Mamu adwa nyumre odin ba bia kasa free.
Where the Aja me patch on India ni ahubrasem wo fidie no dwom no ma ne nkɔ fam ma me why afei yankasa me patch me ton ka odi ni obi akasa free odi ni bi mo adaroma okay ofana ne na wanti fo awon ye ede radiase ofana no tatie Abrempong Anamom Tuo me pese wo sheda emma misisi dua bi wo mama de a watie fi Abrempong Anamom Tuo ma bia na de wei na me hunu se bia me ye nyeye ana se bia na de me ye pa na so na moa me tie pe na me sisa free ho me sisa ye no de me kosei ana se ye me sei me da se papa no odi ene ne kata ero obetra wanti abe I see na we ene no na esi obri mu ho ebobo dawa aya Dr. Apostle KANTANKA KANTANKA na me ka kire I see papa so no ye ni pe bi o ye papa pa wati acha for no obeti wanti de ka ho I see oh ko kana bra bom kakra o da na di wa hanso a kire yen kafra mamu adu anyimro di ba bi akasa free ejo so yo from kwabla bo ahe kasa bi free aka pelu enterprise kwabra bo ahe na apoma nyame adom me we me ne pepi ase ampadu fo ho ye nyame adom bia ho ye ye de nyame ase na mo so ajana da roma sempai bo no mo sane bi gu ya so sa anti no ye nwote Abrempong Anamom Tuo ye sha ase May bosum ye kwakowura mu no na ye nya afe baako megire se wata tie pa eden na wo ye ana se eden na hunu se wo ye enye na wuti Abrempong Anamom Tuo enam so ama ne waya ayeye ana se ebo abrabo yo me na me da se me sam bibili no ma de abodi abe na me de baka ne se impitiasia na me ni na ho ebi se me yes ka kla na mitimi usuro rof by esan se Abrempong Anamom Tuo by akira me kwan se mitimi iska eza me mitimi di ma bla bo yer so ma fofro me ye driver ni me testament car and then nyame ya dom so me na be everything room wow na if ade aye mani tekula if you no oka yan really yan improve what yan develop na bia no see yanga sa maya madu maya adresse me ye garden wo fi nani nti enema bia me bia no maya madu me fa room mo me de ma ho ni abedo na maye na ma se edru nka ho na de me ye fu ne bi na isa me kuso a ka dia me ya de maria ta so se eza me ye ma ti obetwamu dire ha be bia no be hu ne se ye dia ho de ye na se ya fa ye ni fu kuso mo wa ma ya nwusa mpa ye bre enye kwa na nyame bekoso a sewden na wa hyewma wo se de ofurudua pa no ene ye piano na odo de obeye bia so no obeton supa e de aguso nyame hyira oh mamu adwa nyimro di ba bia kasa free obana ne ofana ni wan kasa nwie Etini entu aso ho. Na papa no. Ni papa pa. Na ndamfisirawa no wesirawo. Amen. Papa ne bebra akakra. Dan so no nyame pejano. Na yana me besa me ba no ho e be hu no. Na wo so be ka me ana so wan ka. Na papa no. When you pa one for e papa pa. Na so no si when you kuro when you ba asafu mu ababa si asafu no na asafu no etu bo no we wa fa na ne die na me o si papa no amen ofa
ofa omubu ofa homa nim jen ada na mo yesa kan bese me hwe ade a ofatimi su afri pa no ho a enei ono so ede ye bibi ede ama ne ho eni se anoma tuntum bi ababesi ahoma no so a watim se ten ada na yesa ye enti Abrempong Anamom Tuo so ene agusu a yede eso mono enche ye be sori na dwumade di wonum enso aba mame fofrefu mamo adwa nyimodi be dia kasa free so ye fam Kwame Nzema Kwame Nzema asifu su dominance asifu su dominance yo mo kro mu ba kono no okay ye dia mi asi me ka me kire me wia me di number be to dwa na ugusu a monitor no testament wo de metaba opa enche Christmas meba ho enche ma bo me sesiye ho yo if I don't I did not want to have more radio station but we could say most station will be shared that and then the first time is now more you may na to me I am the beat Musha ho mane mame hello otimenka hello I am ya ma hwere mi krom ni opanyu adaru ma bomode na sabre bi se na wo ka asem bi a gidie se beboa yen pa sanse baby ofre ye free no enfimfiri mantam no waka ho asem yo ma me hwese yo no a mama adwo anyimre aben ambulance fo nso mo ha adwene enye wonkoda omo de ayi ni nyina be ko funu be ko nyina mo de akwa awi wonkoda hello Kwame Nzema me say mo program me ntie da enene tama me tie ntie na se mo de number ni tudwa aya mo ntombo ase sa radio station bebre wa sa ade mo ye fom so ho pa yate sa ade we mo nhyɛ so mame yate na papa no be kasa no wa ya ade yakopon kyira no wa ma mesia bibi wo ade no oka mesia bibi bebre mesia ne ya na me tie mesia bi wo on say nipa se wo ye bibi a aya na du ba bia yen hede ofu ade ye na hede ofu ani se eya na se enye ba so onyu obi e kasa bibi sa na etni pushu pa mo sa sa na ba bia manam no ha mo menye ha mo na ase ebe boa me nti se ma fa bibi wo mo pa me hu se me de betu na mo pa enti anu no sa obetima wo bobi su a kire ye de wa fa wo mu no ye be se ehu de wa fa wo mu se bibi a wo ye bia na se wo bo ho hye na wo kan tro ho na o ma ade no wan ka sa unya gidie se ade wo me ye beyi na bibi te se organic food no aduane ne gade kakra no ese me ye ni ko ho hwe ne ye na eboa ya nkase ya brabo hu se enne bibi kakra chope na ase wo na ho umia na to no first so me na me ka se me na Nzema aziema nya 157 years I see yare no me hu so yare ba ko pe de ko hospital no an me hu se ma me yare bium na me show dia ne o dina so mana na pension pa ni obi di kira ese diabetes o ya enkatenkwan na abenkwan na abe no de awom no ko ton ka ti ojuma ye de anwa edugu anwa dugum ni aye ni bibi wo ye aduane a enkoye o ntuma tete hu se sa nnuan ni edi no emwa enti bade sam no ni ankasa my imagine say aduane sa na twom ho afru na mo papa na smoka no ama meta sipesita iti ni se domo bedu mimika be okay domo bedu sisa miraba enti nyabi na me de aboso na me de nkontomre ne ebi a numa na me de akeka ho haba ko tibeta yoyo no matiti na me de aka ho iti aduane me dipa ni gere emu kwampo na me chana fo mu bia na se mi hu TV so so mo de rubber binti abropo mo de mato agu I see bi mo nkwa na me di na so ma tisi ese mo de fe e de ka ho iti no so my imagine say no so me de batu ba bi na me de mbanchi appreciate me ni fu banchi present board ye da je ma dia afa me bia ta adwo ana banku kwampo mo le no eno so aburo no eno so mo de fe ti du aburo no iti mi ara de mbedua na mbedi mi ara de mbedua na mbedi se ma hu se ye bebre ho se etwe hu firi ho na
ya ho ade ni siprisita me said me manya 52 years ba ukumi a obaka se bi manya 35 years forever young am wani am kutia masa me de mawa me mitwa ba me nkwamtum twa be 200 hey manya 52 years mo nyadwuma ketwa adwuma betma no wo ya woni so chino na me ba cho we da fa che me enti wo de kasafidie bi na etie sanse ba bia mo wo no emu twema me MD what is the radio pa na etie wow me de minimum pa ba bia kasafi minimum enti na me busa no nwanwa edamu yopo enie efie de bia no dwumadie ye de ba wa bra bo anwumre no nson kopem no nkono efie de bia ti eya na obo moden mate no ma mo di tuja ya mo ntombo ati sa me pebo de fo na account aya mo ntombo ati se ma foso ani manya MTN no me pa cho mate nyami sra wo so mate me ba obi aso ba be hwe bye bye obi animo mo me da se ho hey Ahenkan 93.3 FM hey baby amaduru de mutio me ka me kire wo mama adwa nwumre di me bia kasa free Just a catch me. They're not with them, Chromosia, 40, papa, Jumari. No, Cassandra, no Cassia, and I know of a new papa, Quakuta, commission. Of course, no, boss, and I want to meet as I don't see one play, I don't know. I said, was in the boss, and I would have to say, now I did a Kumu, I only did a song of gaming. I don't mind I said you, class, and I put the police about, and then police are. Any police station about it. I said, the crew will come out in many police station. I know now, and I can't come. And I'm so far, you don't see, I said that you're quite no could be. I then, okay, no, because I also no man. Oh, that's a man. So I'm on trouble. Yay, Monfante. Oh, so, but I don't know my thing to do. I should do, and I will be. Me ba che you yes you da sibebre mo fa nche ahoma no menya ntobase na mabobọ de amamo na matwre de ato aha se de be ya da bia mo so betime afre na awusiafo mo fa enche me na yemfa okay ofoforo afo so agbawuram ma mo adwo anyume odi ni bia kasa free efemi Honorable BB Bosompim. Oh, okay. Honorable BB Bosompim. Abanywada no maka safri. Kasafri atimo odo. Me ba jaso tatie Abrempong Anamom Tuo. Yo, any media. Masim na ne se. Odi-Ahenkan na medical bona baso. Isan se onu ni nipa oma yimi den. Etie ni eko. Nkwasem. Kimiko akatechifo. Eni omuko kasa. Eni omuko di nkomo. Ema omu nso tre ekwan omu fa so a omu adu saati biano. Nkwasem. Bintino mebo na baso. Na oyade. Seni oye ni program. Obi kwa na se obule sa FM ya enkwati ada. Kobeka se o ọlọ́sọ wọ́bí ní ẹ̀jùmá ǹdí náà nǹkan ọ̀sọ̀rẹ́ à ọ̀dàníkẹ́ mọ́ nàm ẹ̀sọ̀ still ọ̀yẹ́ òbí ẹ̀jùmá ọ̀sán nso ẹ̀ma mọ̀ production ẹ̀ma mọ̀ nso mọ̀ de yẹ. yẹ dwumadi a yẹ di wà ha. Very good. Èyí nù nyàmí. Amen. Ọma nọ nkwatintin. Amen. N'ọma mọ̀ nso a mọ̀ yẹ ẹ̀jùmá ọ̀họ́ nọ nso nkwatintin ní àhọ́. Amen o. Amen. Sẹ́ni ẹ̀bẹ̀ yà á. Monso all the time mo de sa program we ebeba ama ye tie bi na se ye nananu bi wo ho ye ma bi wo ho na omonso
tie no mo so e de etu omhofo e de abo omo abrabo a bebo am e de mamempa nyina wakwan yesu enchia no fa ase ba yo asumunwe ba sons Bernard Eji Buchi ena ampabi ichi omu nyina ya omu esi omani so omu pese omu yem awrade mwe kwan ma amen na emrem amen yada se bebre mamu adwa nwumre odi nba bia kasa free mi bindi akoko me kasa free atima banafo akoko yes na pomo nyame adom me ho so odin papa o makai me fida da mu na me nipa bi ametane nampa ne efre na akokɔ asense no kwasem enye se ma hyeda o yensem twere nimpa efre na akokɔ asense enye se ma hyeda no kwasem pa odaruma arubana monto so tatie maybe an entire year by and then it's open. My far a a garden. No, there would be no by and no by no. In a good channel, one that would be no good means. I think the all my bosses spray, baby, almost fertilizer. And what are you going to know? Fertilizer na and 50 years no farm bound, 50 no farm bound. And so first 190. I believe I'm in the way. I'm gonna I think so do. Would be 130 years and I know. By a year 50. Oh, Uncle on my head. Asem. Now, men, I'm sorry, I couldn't to et Yamena and Yama Blunya. Yati. Number 30, Madame Folk, could be a Ducal Isaac. Or Jingu. Yati. I met you abnase for president before could be using make you be a mo na me shira on so wakai wo mu nyina agogo da se aha na brebe ma kwan ama yede ene Abrempong Anamom Tuo dwumadie no yede ebesie mo fa nchememo a mogusu amo efre no yede mre na eye adwuma oba na wan konso a wan hwa no akwaji wani so anti emoma me kwan na memfa ene dwumadie no emfa ensi eye hanomo na kana hye no se dwumadie yi dwumako bi adaroma eye Odi-Ahenkan Electronics na ono na eboa na oso ye nasene Odi-Ahenkan Electronics no so oba modern na oba eye achim aboabo Ahenkan 93.3 FM fiduamu anoma eye ade se abusu se tam na ma wodo na ye de abagu anom no edoso ye de home appliances no na de aba fridges awodo ewa gas na wo pe cylinder na wo pe edian fridge na wo pe TV anase kasafonye na wo pe washing machine kettle blenders ene no ma wodo bia wunya wo fie se de beba ma oni aka wo fie mobile phone kra na wo pe na nyina no Odi-Ahenkan Electronics se wa ye krado se wodi bi enso ebetimi asomo sompamu anti bomaden na ebra Ahenkan 93.3 FM fidiom yanom na ebeje odi kama na we no akonya bi wo hode ma wo akonya na wo hono de ma wo no eso pa ene se ya mu akonya no atwa ne kakran eso ade kra na wo pe na ya pija wa de enso ede ama wo kama na etimi enso aboa wo ye pa ama no etimi akọ eye enkan etibo modern na ene Odi-Ahenkan Electronics enso emmo eye enkomo na aboafo a won edom eboaye ema yede dwumadie no enede no enso ede brewo ohene ba adaroma na o hwe se ode en ebekoye na abe fontentan so Facebook live
Ahenkan 93.3 FM odi ekoho na YouTube enso eya Ahenkan 93.3 FM bo moden na di yachi wo honom o subscribe a eboa we pass say dwumadi nya na de tumi live a na etimi aboa na ntentem ala so no wososo watimi enso atoayene no abehwe de etwagu honom nyina ntia na wadi nachi enso ewo honom kama www.ahenkanfmonline.com so aya no abo moden na ho so watimi ade nachi enso ewo hono etimi aboa owura Billy technician on duty wono enso eboa yehwe se enne ne bibibia yede esom wo bia no ebetimi enso akwa kama ede amawo na Odi Electronics na number no 0550 900 600 0550 900 600 ene Odi Electronics emon komo pepe am no kase ya waye krado anaju da suom kra frɛ na Odi eno bebɔ nkomo esan ho edo enso enti ye kɔ ne de moja fish DJ Fish mere hu DJ Fish na metie mani je bade ne mawie DJ Fish no wa kill the beat na ma kama enti anwumre die Friday so kama adesimama Abrempong ne Kofi Mensa ne medin metrem e wo fia no